no problem. Yo sabre na nan ma mote yi paso so mo hu sante na mo fe ya me na na ko bedru na yira busua e na sabre o ma to sante fe fa ya ba ba che na nan ma de atomani na nan no mo nyenyi suei na mo mpe ba bi ma na ntina ma ye me na na ko bedru na yire abusua na mo nam jo fe ye wura no mo de ani mo nya mo nam dwom a e ma kono fo yesu de che fe Sante no na no mu dwom no. Je na na no amoti ayi paso o mesre mo ni de akasa. Mia me wofa. Na na mo nsi dwom. Na na sumura hene na na boaje otoso mienu ye wura. Na na sumura ehene. Mia me na na kete ne ba. Owa ma ne ana waba. Na waba ye no te say ye na na efrato and was eh say mention of us mo na na efrato dia me to me ntina sesa eti na na boaje otoso mienu ye wura na na fefe na na sabe na tikoti so obi anim ono na na mo dwom ni ye ti na sa pre na na boaje wa bie mu anmo otra ma na ne ba e no wo na ba so ekodi na hene na wo te ya no was eh Simula de Hana Metrai. And I see myself sit down. I don't let you in every son of Sissy, baby, Mano. Yes, somebody no ever to us. Be for so family. A young pano ness woman for no. Or the Lizzie. About Lizzie say, oh, me, I want to send you crop and some need you with taking an assist. And a great year, and you do a facam or papa come you. A back Madonna said that. Jona Nadia said, and I put some about that for more than half our so family. And no pure no so do a swap family. And somebody a simple son to Nananum, and a money I was saying now. Yamache, Yamache, make up, we be who know the big Tiasia. Yamacha make I will try him my new canoe. Once in a young pan of a Tony, I will from on near our bay. Never was say, could you also young brabo pa one of a Tony, a woman on it. It is our brain, sir, another one man. Not as a woman of a papa pet. It's woman by ya. Yere Yamacha and the bank, the money in the Yama Diani in our man, man. Almost 100 Ghana cities and that lady. That's what they are no 1 million or people back home. Ain't seen an agency or bada for so. And no, we are also bada for so. Nenka Bushiano, a dragon ramon fan campaign from. Nana mobile to my dasi, that's a brew, that's a yama. I said, I phone Mr. Ramo. One more, I'm fat, I said, I'm almost a fair my.
na nakwa nkama aka Yentiobia no cry and destiny dina kasa Sabre na nakwa nkama aka Yentiobia ono an edru hey na wonyom na wo ho enso nsan abode wo ho enti akire me de beje utata every na nakwa nkama odru hey ebusua nyina wa maso akire mu nyina mama na bedu ntra na mana kwaba emfama ye ensan abode yo me mami Jamia baby a obia obatampa na do aso afemme mami Jamia ensan abode a me boni kumasi ahwaton e na afroka abedru hey esa wo sompa wo som no Roman Catholic monti no mbasi bibia akire we yo mami Jamia St. Peter's Catholic asafo a ewo ehwa e na ne wo kasai wo mo se wo sompa wo sumonti Uma amote so papa frato enafie no ochira memene ye tena so wa mo se sie enu e kwa ye ntimi enya ne musa esa ne papa da fom aye so papa da fom omo de wo se ayo jo omo ba ya omo se ma me jam ye wo wonu anom o papa nom abusia kaye ni nyina 200 Ghana cedis na die teto de no 2 million Opepe mienu mami Jamia ensi uso eka wonu anom opapa nom na nanom abusia ni nyina edu anyumra amon fanka nkonwa mu fom na nanom mo beje ntimi so mu na medasie nyama Sramani dia kasa mejina ama ejadu a wanya ne ba bi ko nasi Peter waso ne nasi mami wo wuo ba mo wo anopai wase wone nana wone no a enso ene me nana agya no wone okwa ma me aso wone na se 20 cedis ma me owuo 20 cedis ambra no ebusua ne nyina ensi mo swai edu anwumra mo fa nka nkonwa mu fom yo entibia agya kofie ene opanyin kofi kwadu omadu ha omoba bechia Yesrada, semu se sante ne ba ebusua na omo peja na mo peja ju omo so ebi e de amaye. Sante no a e na ato a ebe. Yeto a ensabode no so. Yema bi fa waso fa miai. Se ma ba na me wei. Wasi ke to fa. Wasi ne na na kofi. Wasi se na wo papa da fom a what me trance no an show sa kofi se 20 cedis empema enu ene ko ensu maybe ensu so na nka wonu anom ene abusua nyina I'm sorry enche bia abusua be santi bia ato aeba eye Mr. Tachi ene oluman wo mo eye opanyina Akwasi wu a wonya ne ba bi kwe wono ena amo mo ba bi a wo mo twitwa wo mo nsa ko wo ma no sabre wo maduru a wo mo ba be chia abusua no Ebra sante ne beduru hape abusua nyina wo peda na so peda ji wo so yade akodi awu nti Mr. Tachi ene olumai wo mo ana eduru ha wo mo eche abusua wo mo chia no na mo pe baby amo matra amaye Adiana ya mama medanase Adiana ya mama medanase
Baby, I will be at Trassian. When's a Santi be at Eba? Ayo, classmate, 81. Sabre Umadura, Umbabecha, Uniabusiano. Every Santa Nechiano, na yeji Yensua, body. Yes, I know Busiani, Manina, Ayamwa Mofa, Conton, Nema, Animal Cassa. Almost say, almost by Amudia, 200 Ganesies. Esimuso, you know, Monfansa, Mopapa, and Kumia. Edamasi. I said that for me, Pamucho. I know Kumunia Bemano, Monfasi Damreno. If I go to ban. What's the point? Yeah, Jabiana. Yania, the Auntie Jamia. Now, so for Mufri Kumasi by Ariano. Almost a Roman about Woma. Omunane, almost a quite. Sorry, Enoku, classmate. Umana Duha. Omo Eche Busiano. And now today, on one of the kind. Laughing Pon Sotoso. Sansona Menequia. Me I made Obakasia. Sister Guia Sotoso. Ena, me mamma or tete me. Eno Doma or non tete me, ever Sumra. Oja Krum. Aha. Yeah, Hono Kai drew why a dane home and Cobium. Obecobium. Now, autofolesium. Aha. Sabre, one and I drew her. Omo Echi and Omonia no cool. Any real school. Dear no cool or classmate if we drew her dear. Nay, me say, ye papa ye. It can be anywhere, Beba. Yet one and somebody else. Yeah, about you, we see, baby, I will be a mammy, and Mamuka chef was so family. A Yawura, Nanaka carry, on a broker carrying and no cassette. I told my associates of a pattern and area die, also in a bush and a dog from Linianum, number 4 by. About any day, with 200 cannons. About we see, and so sway, Nanka, O Papa, I was saying, Yabagianti, honorable, Yamisha. Edamasepa. Madi amamla akonyana buha. Ebi woni fa. Momla ni fa hano. Classmate fo de. Ye na ko ba bia obi afo aso fa me wonu nu amu nyina. Eye wase. Ye ni aye ba akoso ya. Mr. Ofori ena no ka say faith. Wase say wabaya ni de wo 200 Ganesies. Eno kwesu swe na no abushia nyina momfantisa monkonya sabe santia edu ha achie ya enye obi ase oba akomfo ya wone ne hokani era sabre omadu ha omo achia no ebre omadu he na nananso etoaso na na donte hene santina era edu ha achia no wo machi no na ofa abulai former NDC chairman Zongo of Abulai ono anso na edu ha omo echia abusia omo chiawia mamo baby atrania to ayensa abode so yes ana of apia wonu nua of akewu sana msajima ma ba Sunday school senior high ono mo ka sa so ba ya ne die wo 220 Ghana cedis 20 Ghana cedis tetwa no 200 esimu soe enyuno dwa monfansa samu konya Manyina enne anwumre no nso monyina mode mani e kire ma aban na makoye somo ho we efri eye dasa wanu eho ena eba yetwa ensabode no so je no kuyo ma vek ma doji na mo fama so femme ensabode yi esimo so asa na aka abusua ni nyina Sister Duodu Mama and for me and Sabi Dentima and a normal bebre swaba hanmo almost a woman almost a papa fracture
Omo baya enesika 40 Ghana cedis. Tetuwa de no 400,000 empem ahenan. Ensi abusua ni nyina so na monfa nka mpatangu fom. Jono okuyo sanfa waso fa mebie man. Enche bia na wasori awosom. Omoto sante fefe bechi anananom. Wono nuanom ni abusua ni nyina. Omo ba yen mashomo. Majuwa matna se fefe. Enoku St. James Baptist asafo omo ba ye. Te paka ho ma ban ka ho akwase asefo. Omo nyina na ka ye ho bo mu. Omo ba ya wo mo se 200 Ghana cedis. Tetuwa de no 2 million opepi mienu. Enoku ensu so wono nuanom ene abusua nyina na monfa nka mpatangu fom. Jo enokuyo woni abusua ni nyina na modemaso afemme eja kofi ko edu a wanya ne ba bi ko yenya nkata na chi de ne me nyina kwabena ene den sabodie ba wo so no onua no nyina 15 cedis empem o hedunum ensi abusua ni nyina so na monfa ntumpata na nanom ba je ntimada ase jo na no mesra moni de akasa me ma me no me wofa nom abusua ni nyina mesra moni de akasa enche bia na mo sa me wofa me kan so enye wofa sa wofa hunu sa waye wo hene asumura hene pa be ma wa wo hwa no obeka so oba osipi sita na na aboaje otoso mienu ye ma ne te sa ye na na afrato ena abusua ni nyina so atena se anwo sa me mata ne papa ni mpon ena ne yakata na chi anya sa na na akrato no obedu ha nwumre oframa no ne ba ye kura no onya mechi abusua eso wote ya no se me ni amata se ne papa da fuma me so me papa na da fomo eti me be ka me maame no ho na ya ba be bo abusua nsanwa ansa no be da mani akwa amako na aboaje se waba ya woni abusua ni nyina na na kete ka kire bedu adodo na afra no na hana ene ye ne ye kira hai omo bonsa ne si ene abusua ni nyina so 100 Ghana cedis and that day tetuwa de no 1.5 ensi abusua ni nyina so wonu de wonyim efisa abusua ne na abusua prekope ensi abusua ni nyina so edra nwumra monfa nka mpatangu fom na nan mo be je ntimada ase dase ebru pia ye anopa ye ni ayete se ye ni aye papa na de nyina ewanko brebo misoti ona na yire ombekire adisiedie omo se nwumra de egusi kansa omo de wom 100 Ghana cedis tetuwa de no 1 million ona na yire se monye Emos unu ama eni o papa ni unu anu nyina 100 Ghana cedis mo nyina mfata mko je abusua ni nyina mo fa ma so mfa mien me jina mama me amampra woni ne manyina ma ne mema eja kofi ama ne manyina omo se wo mo de hia kro na ne yakogya ne kwan enti so akwa omo so timi ntena ase so ma tena ase na mo ni musika sa o mesi bibi nkyere mo 30 cedis empem ahasa ensi abusua ni nyina so bani mra mo fa nka nkonyango fom na mo ba je enti me so ma na me da ase ebru Enokro afiensa abode bi bade enyuma ebe wasafoma Baptist asafoma ni nyina asafo panyin wa ha omusi enyuma ebe ye fama yentie nsa abode wi yewia ya to aso enche bia na wo classmate
for it a wine for I won't go school no more ye. A man and man, my motor Santa Betcha, Bushia Fair, a Bushia so de Wamo Fesso, almost one Cassamono de go school to Saba Pelfrata, no more cow woman watum, I was here to be bitch on near Bushia. One say at a wine for no do one, the walk on tube. Kakra wa mo hana no mo keka wa mo nsase omunya 100 Ghana cedis na die tetuwa die no 1 million opepe ba akọ ensi abusua ni nyina so na mo fentu mpata eno okwe na esi uso o classmate fo me ma na mo de maso afeme Eja chapo se na mo papa da fam a woti metena se no nya achi anu anko 20 cedis empema he no ensi abusua ni nyina so na mo fentu mpata yo me na wo me ni nyina ma ne me ma na mo de maso afeme ma me ya konfo oba be de wono a na gina me nche hai waso ani agodi ahema ne me ni nyina wonyi bi mfrim 20 cedis empem ahe no ma me ya se ensi mo so na mo fentu mpata yo na nanu mo sante na mo dwemu ma me ye ni mfa oba be de wono a na mo dwemu a wo chia na nanu ma de ato manin na nanu mo nyi suyi na mo mpe ba bi ma ne ntina mai Jewra no mi no bi na esi bibia kire wansa na ato abusua no Jewra tachi ene yewra oluman omo se nana na amo mo ba bia wo twitwa no mo twitwa sana papa da fomu a wo mo so timent na ase esan se enye ne ma na wo ma ekene ne nko omo sa omo se 200 Ghana cedis 1 million opepi mienu eno okwo ensi wo so na nka abusua ni nyina na mo fa nka nkonwa mu fom ye no kuyo fa wa so fa mi an wa wonua wa de nyina ma me adwo nyame oba be de wo gina me nche ha osise na papa da fam no matranse na mo no na chisika san ni die wo mo 220 cedis and that day mo fa nkan patangu fom Jono kuyo wona mavik ma ega ofa kwa mfiri anuafo ni nyina Jewra ya wo gina me nchen hai wasimo nua be ma no na prako pe eti sana na na da fom a wono nso no papa na da fom yi oba ya na nsam sika 20 cedis ofa musa se 20 cedis eno kue enso no nuanom nyina ne abusua no mo fentu mpata Madama Mami semwa wasinya me ya adomo papa Yesu ama memenda sache memene ne na watwe mienu wo yi ma me afie mayi e de na baba takese yase ni abeye na wofu som yewia ye bekura no ade achi kwasi ada eni ebeye na ye e wa ha memenda ne ebeyi na nwumre enti ade achi kwasi ada eni ebetena se de na ye na na de ya ye kokora na ne abetena so ade achi juada ne asanto aso enti memenda ebeyi na watwe mienu no eye nwumre eni ebeyi no esanse wo ye ezi eni ogwa nhwefo se ogwa nhwefo yo Mr. Seben ema me fefe bi gina me ncha wo se bra na muni appetite utwetwa bia na wan body di appetite fo ese mo mfa echiro
appetite for ni nyina yɛsɛ mɔm na akyire anyam ba ku ni eno dinka ejema enobio one ne ma ene yama je sabrain nanata Roman Catechists wɔte papa Yesu ama ebrada di animu ya wodi ka kyerɛ beduna wɔtweda ɛwɔ apata ya se nanata ata Francis wɔse mama boa na Akwasi aseman adonfo na agyanfo a mobɛboa ne no mama boa no na wɔni ka kyerɛ beduna wɔtwe na wɔmfa nhyɛ yida minimo sam bɛ ya amana boro so Joma bi tiemi no ene ne e twa no ye bia e be bonsa ye be twa so se a e no ko ti si joma na o ma ne oni asa o mu ti e sign na to omode atato yente yensa abode a yensa aka yes agamia babia wo bia
so family entebia na wase because Mr. Network ana obia be hunu so dru kuma sana ga Mr. Network obia be hu say aye branch ruboya aye frida ni kunu wona na yanko brabo ni nua ebechi ai omo so omo ba ya omo sa abade wo million mienu edeba enede mu 200 Ghana cedis brafo so 2 million mami jamie onfo jamie ensi so na nka wonu nuanom ano o papa no nyina ya beje nti maka akira mase konofo ese nyame enhira no mama mre da bia momo ayesa na mase obuziafo Ewie mama boy sabode kakra mambi wonu nuano ku ba bia mo bia mo foma so emfami eye mo ade nyina sister kimamba ma bai ena ne mo kasai oso no nso ne die wo 20 Ghana cedis enti mo so na mfanse sam papa gonwa eda ma se no great ni for ne so mpeso mo ko ewie besere mada ensa body bi wa ha ensa body na chi na akwansere so tato yo abusuo nyina ne de kwa so ada na mode maso afa me kakra wanzo bi atwa na ni ahwe me ha sa pepepe sabre mi gina ha na mi gina ha ma aye NDC amanyekuo chiniye kakra kapa era sabre omuni abusuo no e kasa no wamase opanyin Akwasi Wuo nenyuma panti yeto abana NDC no munya vote kese wa ha ezo opanyin Akwasi Wuo nti NDC benya vote pa yede Honorable Akwasi Adusei ebaaye na Honorable David Adama nkwa enso beye ni DC Akwasi Wuo nti omo ani Akwasi ase abro apataya yete asie omo nsa no adwuma ona bu David Adama nkwase wo ba ya kura no said omo ye ya ewo ne nkrata no ma ye ne guest house na je se wo unya yi a wo di ama ho adam apanya Akwasi Wuo kwa waja ma ene abusua wa akire to omo so wo ba ya no ma wo doko create a 9 so omo ba panyina Akwasi Wuo a o ma wo mutin enti ba ko de omo de ama executives no me ansa aka no mo fa nso ma ho a aba omo wie nyina na omo nwie omo se omo kuta wo mo nsam ma me o ka na say ba ko mienu miensa enan enum ensia sa enso 7 million womo se womo ni aba mo kura o womo kofie ebe mfie nwotwe ni efie nwotwe so ba womo se 7 million abusua na nye na mo mfante kan so bi ya do fie onim DC fie no meka nwo masum said ya Honorable David Adama nkwa wane ne former MP Honorable Akwasi Adusei ene NDC amanyekuo no executive said ya womo se ekire abusua no bedi nti ni so dada ena me da ase asedafo ene emomre asedafo da ase a na akwansere enso etoaso ye mambi baby obi afo so fami eye owura wasi omudie wo 20 Ghana cedis satana nwa owura mambi wasi ensuso 20 Ghana cedis unu nwa mu nyina mfa so samugoya edamase ebi ameni nyina ona wo David ama nko se woni mudi asa odum
Papa no yo if you want no nyini ye nim se enua be ma ba ko pere no nti wote ya so ye ne papa ayi ye sabode mi gira abiem mi gira eye ne ya papa ko fi ko do onya ba bi ko ne ma no omo sika na nya 10 cities ana 15 cities omo se eye million ba ko ene fa ene sika 150 enenti mensa enka ne ye ma million baako ene fa ai 1005 yeah mi gira ama tetwadi ene 1005 me tawante me say 150 tetwadi ene 1005 sana ne aka no hey 1.5 yo amo mi afana sana sikai esa on yo mi gira ma mi nua mema no o mo yire agya twemasi ampofo ne ma mema no mo yire me dia me ni kunu nti menka ho mema yire no mo se ade abahia mo kunu ma na ahia o mo nei enenti emai o mo so mo kunu mo nsam sika million baako mienu echiraponnum that's at 22.5 and 250 Ghana cedis. As if I say, as one mukrum sway, and no one come no more papa, and no one anaja saying, no more fantasa or mukomia, and Tiabegi, my dad said that. Because I will bomb and come out for anything, I want to review video and intimacy, a judgment see, and my mamma, or more,
Aye. Media menu couldn't go. You know, Grandma Papa Jan Croma, and your Bushania, I'm of Master family. Any Papa Jabodi. I was the deal, one in a year deal with 20 Ghana. Ese muso nyumba ya mfanzi ngunya dio sabre master pia on one edu ha oche ebra master pia eche sister Vic eni die kwa sanado aso afeme oba Vic sabre mi gina ha na mi gina ha madam akua say enwansira woni hwe kra oposa ne nsa enesika sididu empem wa ha enso oba Vic so na ne abusua nyina momfa nkan konyangu fom abusua bagenti eso ma na medase wode ma Madam Monica na deba yenti na mudi aseda ma na man. Yo, misami jina obie mi jina ma na mfie. Na hima. One ne mba ni nuanu mu nyina. Omuso die wo 50 Ghana cedis. Ana ma strafo omunye twenyi adoa munye amfansa sa munkonya. Kache na nase ya danase.
Wabra, woman a one, a shibo on more, a basana and chay. 15 cities and Pem Ironum. Agema Meche, the drain you mra, one on your nom, or papa nom, I was saying in a more fan camp pattern form. Jabusian in a mesra money de Akasa. Mijana ama. Nana pa me nsia wanya ne ba bi konema. Je wura boache. Waso no onuan mu nyina ma ne mema. Sade to oni anya wa na wuhie. To mo ba ya 20 cities ampema enu. Abusua ne nyina ensi mo swai. Edura nwumra mo fa nkan konwa mu fom. Nana no mo ba je nti iso ma na meda ase. Da ase nyama. Da ase ensamra. Ene de kwa so ada. E ma me be se eye ne pes. E ma de yi bi. O jana konwa ba akoso. Sign the
Apostle Akaya. Yeah. Banyana Akwasi Duodu na kono. See the Canada. The money na. Abrata no brabra ye. Cheni ni na. Dama free. Uno ni amano. There is kind of a company. Obasitia. Wale nini ya? Omode skana ya beta mwenye na mwanim. Abira wawo. Ebaje ni kwa mama bia. Wabaje na kaso beto kwa na mawo. Asuba. Eni na ndo ni na sa. Eni ni wi ama mie. Na ye no ya.
Unya odia. Wa fasos unya odia. Ketu ebiensa kakra de bebe bia ebeje ne de aseda ma ho. Adabo sans no. Eduru me bia ne ato areho na gusi ye kasi ye di areho na chi a. Eye nyina nke ne ye ngofie me ye betena ha ma atena de achi. Ati kakra de bebe so de beduma busia ne bia wo de ba. Ebusia beje ne de aseda enso ma ho. Ochena ye beko na ase asore eye nonkron. Ye beko asore nonkron. Asore na ye nonkron ne fa na emu abusia no. Na woke ne fa ne yeti asade dem ho twan gidi asafo no saa na tie enti enokuo wona wo ba dokunu wura mo nyina mo de aburo na ye aduane wo ye ne kokwa na wo ba ko sunsoso aye ne dokuno enti mewuro mesrawo we de ye asusu wuro mewuro si anyima ye bai ye va me nokuo wona wo ba dokunu wura enyamana na ibetwa no me uru wasi enyamai Seda ere ma uche dia pon nyame aya ade ye pa wasankra wiem kakra de amaye akasi ma mienu na nsia abo eno ye meme die no tie ne de kwa so ana edu si poku abegina ha idie na ne si ma me nsa akai ye de ma no na odi abom paye tie ne de kwa so ada ebi a woti bia ewo Yesu din ye pa mo chau sabe moyi edo adim ne ama ya try papa wo firi noa anopai eja ne kwan na ya sabe gusi kansan ye nwiayu o kira nyame ye adoma ena na ja asene ne ba eja nkroma
ɛne ne mma nyinaa ase yɛkɔ n'ase asom ɛwɔ gidi asafo na me aso ate sɛ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ na yɛ wɔ ho ɛne nti ɛma ne nyinaa ɔfaseafoɔ nyinaa abusua nyinaa obi anyine ho mfirim na yɛnkɔyɛ deɛ yɛ papa pɛ ɛma no pɛpɛɛpɛ yɛda obi biara ase ɛwɔ Yesu din amen. Jesus so amen. Oi. Enhyira ewo nyame asemu. Christ asumdwe ka mu nyina. Yes. Mo hwɛ ne ma bi. Ese mere na so awie. Na enne mo hwɛ de ensankyerɛne esi ha. Mo a net mo sɛn. Very good. A drum may be not been when you did that. So say, oh, it's your best. Now, me heading, we catch the Kwame say, it's your never talk, but a big child. Very good. Would you for be any animal in the crew? Yes, Israel for any name. A bravo who I was sorry and she said, hey, Chakwan way Yamibamba. Sam and walk. Now may catch them more hanging and say, O two for young couple and come hoda. What you are? Juanita swing in Anya Yame and Yabon Sam. And strawberry for that. This is what I want to tell you today. By you for. Ni tumi no esa ya de anko a me kwatai wo de oso ye berifo a you come bebe ya we sure say oh akwa no koda ya berifo wo so oso ho be ma try me and see na de e kan nyina ne say mo ya de papa ko ti ase man dama damo kasa sumje kan wabɔ dwuma na nyame yɛ adom a ɔkyena yɛbɛsa abɛtena ase Akwasi asema yɛsrɛ mo kwasiada yɛbɛbu akonta enti ɛkyerɛ twamu a ɛno ano no enti yɛsrɛ Akwasi asema nyinaa sɛ ɛkyena mo mɛhwɛ yɛn na obi biara wo sika bɛtɔ foto wɔ mu no ɛhia wo sanse kunafo bi na me yɛ nsankyerɛne ama no kaya me ne wa ke de bɔ na timodin wase wo mari kakra ka no fa ka ma me ni wanyi ano o ti aka kakra bi o wi me ne me ma ye di ni ewu o se hwɛ kama me ni o ye asutie no ma me no obɛka akɔle ni mewie no ade ɛbɛkye na asa ayɛ ma sanse kyerɛne no edi so kɔso awa asase so enwie ni nyina ne se obenya gidie enti esa Akwasi asema se ɛkyena na me adoma dumienu ne ne wa ha yɛbɛkɔ na ase asɔre wɔ gidi asafo ba no ɔkede ne wɔ ha sɛ de bɛyɛ benya kwa asɔre ntɛm ne aba sa bɛtena ha enti yɛdamase bebree na minim sɛ obi a yare bi da so obi a how bi da so a wuni anoyie ɛna na bi wo kɔdan bonkotoge wo da ɛnkɔsɔfo bi aho bompaye na otufo nyankopɔn ba dan obetia wo kasa sunjai kam nyina afa mu nyanye mpai boy otufo nyankopɔn a obi ni wanim no obi ni wachi ensanchani wura na nawuo abusua ada wase na dai woni e waya amaye sansa wurade wayɛ adekasɛ nsankyerɛne a na wɔn mo anyinie ɛne wɔn atenie mɛdi yɛsɛ awurade sɛ obi biara a wɔtu ne nan ɛba apate ase wɔpo a wɔyie biara awurade hyira no sɛ yareɛ bi da no so ɔha bi da no so musuo bi da no so a wɔnim abonsam asunsum fidie adamani honhom
abayifo a wɔtumi so no wɔsɛ nneɛma obi biara ɔbɛtiri obi ansa so wɔ no so deɛ awurade wo mogya de hyɛ no wɔsi ka nuvanu no atwitwa ne kunu kyɛsɛ kyɛne sɛ woyɛ sɛnkyɛne wura woayɛ bi da dagye wodi sɛ wobɛyɛ sɛ yɛ yareɛ sɛ sɛ yɛ yare wɔ honam ne honhom mu obi a wɔyareɛ wɔde honam mu a wɔnim awurade sane yareɛ na wɔn mo so yare wɔ honhom mu awurade tutu na hyɛ ma yɛnyɛ gyidie wɔ mu wɔ Christ na sɛ tini di mu na mebɔ mpaeɛ obi a nye so sɛ amen. Yeah. If you any of you patrol, on Passoria, Passorico. So you turn on swaps, patrol will be back. We come in a bush. Now, so why as I said, Amen. Amen. You get us just now go here. Who really could hear? Papa say, and shall be a wo ready every say, Yoko. No, about many nights. And you might think it didn't. Upon it tonight, you was so young. 19 was so young, and I'm paying to the Cassachet. One master whom was catching black.
Or if you want to make your baby and more thing, so I pay your baby. We're going to pay you and send myself and your boy and your master. If I pay you, as a fee, you're coming. Why did the deep about any idea? What I mean, you know, no be a car. Nancy Association, Cocasano, but you never said it. But you watch it. Never is catching a cow. I want to buy your baby a cow for them. How can you not mind for? Nipan said it. He said, I was sorry yet, with that sorry yet, first shoot, and you were in, and I'll please, and no blush, the old come on. But I didn't go sorry and I'm sorry. That's what they buy it, and yet, Rachel said, Nipan said it. If I talk for my Osra, Rafon, never in show. I said, Amen. Also, I see a power of anything. But so, Apostle James, who won on some accident, what ain't paying for. You don't want to buy it. Say, a day, we shall put by anything for that, not any yet, not accessory. Some may yet tell me, pay for the time, yet intended, now, to what we give you so. He said, you have a reputation. Na ansa yɛ bɛka quotation give for the national team wɔ yɛn konya hɔ bansɛm no yɛn konya hɔ baako sɛ ehyia mu da bi a mo nkenkan na yɛ nkan yɛ dɛ ɛma mo ti dɛ ɛbɛka kan yɛ ti ni mu a ɔkɔ a na ɔso akosua ɛyɛ ni ɔbɛsim panyin sɔre pàṣẹ ɔmo akɔ fam bɛma sɔre na ɛnyinaa bɛka mmeranteɛ bɛ di kan yɛ mo na yɛn ti a ɔba ha no gyidie sɛ ɔmo sɔre yɛ busadeɛ bi yɛ gyidie fata asɛm n'akyi na ɛbɛyɛ sɛ ɔbɛwie no. Nasa misalnya ada bayar, berarti so ayah kamu kasih amin. Misalnya kita jangan kasih mana yang nama so kania, ada yang aku kau ini nama amai jawab Emmanuel Akwasi Duodu aka Openi Akwasi Duodu. Enak saya sorry, enak yang beda. Apa amai siapa dia orang ni kamu mana? Ada apa? Facet terus. Hallelujah. Amen. Bawa sama Yesus. Ejina ewo wiase nyinaa a ɛyɛ kɛseɛ paa nkotodwe nyinaa kɔtɔ no ɛsi Yesu ne ho asɛm ɛna ne de ma wo yɛ papa yɛade nyinaa Emmanuel Wuo ɛno na yɛbia ni Duodu ne deɛ akyiri kora na yɛkyeeɛ ɛnɛ yɛ ase aso yɛ papa Emmanuel yɛde ne so no mfie maako aduonu nsia ɛna yɛde ne so yɛ ɔyɛ nipa bi a akɔda o panyin o ɔne obiara yɛ pɛ deɛ ɔbɛyɛ ma ne mma n'abusuafoɔ no wɔ nkyɛn a ɔyɛ bi ma me a me ne mo kasa sisi na futuo na nso mi tumfu bi bia me wetin na ɔtena ase a na ɔkyerɛ me abakɔsɛm bebree mahwɛ adeɛ pa sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a na nka menim nanso ɔno ne bie mu no ɛna ma me so mayɛ sɛ deɛntie ɔno na kae m'akyi ɛma seesei mayɛ sɔfo kɔn ɔne ne ho kani Hana Acha Obana mi wo moti hɔ a bɛka sɛ yɛn nyinaa yɛ pɛ bɛtumi akɔtena hɔ a nwura paa na masan aba ɛnka ɛnɛ nka meni ha na yɛ papa ne nkyi ɛna sisi yɛwɔ ha mekɔ nkatia nkuada no nsuo tɔ saa yawada yɛpɛgya yɛ papa no a ɛna saa da n'ani sɛ me papa nso so ɛda fam a wɔsɛ
eba na ibesisi n'ekyi yɛn nyinaa nkɛntɛn no ɛdura bɛbɔ abusua ɛne asɔrɔfoɔ nyinaa aba so kwan a mo ne yɛn nyinaa enya ɔdɔ ekita ho yɛde ɛyɛ ɔkɔkora yɛ papa mo bida mo nyinaa mo ase. Amen. Ɛyɛ akyekye ɛna ɛnɛ ne de bɛma yɛn ho nyinaa ɛnontofoɔ no sɛ m'ayi mu ayɛ na meyɛ kyiafo ɛnura ɛnontofoɔ no too no mpapa nyame nhyira ma monkɔ so saa na mo so bɛnya baabi akyira. Amen. Isaiah ekyirɛ aduanan yi baako mmienu kenka ahoma no ɛnɛ ɛyɛ awerɛkyekyerɛ na odiyifoɔ Isaiah ekyirɛ aduanan yi mu baako ɔse sɛ Awurade gye ne man kwa tifitwɛ ɔse Awurade gye ne man kwa monkyekyere ɔse yɛn kyekyere eti abusua ɛma kyekyere mɔwerɛ yɛ ma mo ani nyɛ mo ya ɛnɛ yɛ papa na ɔkɔ nanso so ɔda te ase. monkyekyere ne man werɛ menkyekyere mo nyinaa mo werɛ Onyankopɔn na ɔse Nyankopɔn na ɔse ti bɛyi asɛm a mebɛka nyinaa yɛ ahwehwɛ sisɛ Onyankopɔn yɛ nkyɛ aseɛ da. Amen. Ɛnɛ yɛbɛsan akɔtena yɛkɛtɛ so enti yɛbiribiara yɛtwa so na nka mene wɔ nsɛm bebree ka nanso ɛwɔ sɛ yɛtwitwa so a enti ɔdɔ asɛm na mene wɔ bɛbɛka Yohane mobɛdi nkan Fɔha aduasa mmiɛnsa ɔse sɛ aduane baako yɛ mu nhyira ɔsorofoɔ dwom yɛ papa no kɔ yɛ maame kɔ asɛm wei ɛna medi gya mo baako yɛ sɛ yɛ papa yi yie ɛna yɛn nyinaa nyɛ baako a ɛna papa yi mu baeɛ a ɛnka yie ɛnka ɛnyɛ sɛ deɛ ɛyɛ oyi dabi mu eti yɛn nana David ka asɛm bi ɛkyerɛ yɛn aduane baako yɛ mu nhyira hwɛ yɛɛyɛ wɔsi hwɛ yɛɛyɛ ɛne ne fɛɛyɛ ɛne fɛɛyɛ sɛ aduane bɔ sɛ baako bɛtena baako ɛnura mihu nneɛma bi wɔ ayie n'ase ɛmaama no deɛ mihu sɛ ɛmframa ɛmfa mo nkyɛn na moma saa ɔdɔ no a mowɔ no ɛnkyina hɔ. ɛte sɛ papa mu pa ɛte sɛ papa mu pa ɛnsɛn wɔ ɛsɛn wɔ hwɛ ano wɔ de sɛ ɛsɛn fa ntaadeɛ mu ano ne nyinaa eti wo ɔdɔ no paa no ebi sɛ woyɛ ɛyɛ kasa no kɛkɛ ɛso mi asɛ ɔdɔ no so akɔ mu dɛ mesrɛ mo yɛ papa no ɔdɔ nipa bɛtuma ka sɛ wɔn mu ase obi nya sɛm mu a papa yi ɛyɛ kodo atoa no obedi akyire saa kosi sɛ asɛm no ebetwa yes Supreme Court bidia mu ti mesrɛ mo moma yɛn nso a yɛaka akyire no yɛnhwɛ saa hɔhɔm no a na ɛwɔ no mu a na yɛn nso so ebi nwura yi to aso ne ɛkɔ ɛte sɛ yɛn mo osuo ɛnsɛn kuza yɛn mɛba so na wɔn Awurade yɛhyɛ nhyira enti sɛ moyɛ saa deɛ nhyira no ɛne mo. Amen. Kɔbɛdeɛ yɛnkyekye ɛna ɔne mu a ɛdi kan ɛti baako hɔɛ ne mu baako ɔse sɛ
Dubaako. Ana wachi kasa. Time no. Ebinyo. John. First John. Se Onyankopon do ye sadia. Ani na ese yense. Wa mo se mo na. Obi Onyankopon da. Se ye do ye wo. Se ye ni ye do ye wo dia. Onyankopon tie mu. Enti se wo tie se na wo nua Onyankopon tie. Amen. Nani tọ́tọ́ bẹ́ẹ̀ mi pẹ́ wọ̀ yìí. Wúyẹ yẹ pẹ́ wúyẹ mu. Yẹ wọ́n na yẹ wúlò sẹ́. Wẹ́n yẹ wúlò sẹ́. Yẹ ti ni mu. Yẹ ti ni mu. Àwọn ọ̀nà sùn tiẹ̀ mu. Ne yà sí yẹ sí àwọn sọ̀rọ̀ ní sáà. Ne yẹ yẹ di yẹ bi. Wọ́n ma yẹ nfa ẹ̀nọ. Kẹ̀kẹ́ ma dọ́rọ̀ yẹ ẹni wọ́n sèse ẹ̀wọ̀ sẹ́ yẹ di mu diẹ ẹ̀nà yẹ di lọ kọ́. Sẹ́ wàá má yẹ ẹ̀nà wúwo bíbí. Ebi. Yẹ papa no Onyankopon ho ma ni wonu mo no. Na yẹ ọdọ yẹ. Enti mo ma yẹ susu yẹ wu bibi e wo mu sẹ ọdọ eti mu. Enti gidi fo to do bi sẹ ọdọ chi mu ana. Ọdọ chi mi mo ra ni ti mo. Bibi anwe. So the immediate one. A baby Nanga. You can't walk out here. They say, yes, said the AC chief, you know, a year or right. I know I would like quite. You only move it behind. It's like you would be nine. What is it? Now you wouldn't. Now you do one dance. You do one dance. It's young papa and black. And dancing here, says by you. Say, oh, you my one year. Ega yebeka enso manjisi obi prayer kase ye papa no wo mutia ne na so da jinsrem alle chichi sem na me no kan ese odo etna ho na yo huru ye ni wo dance ye se e kana so ma o ba ba be dance enti yɛ papa no Onyankopon ɛsoma no ba asase so sɛ ɔbɛgye abadasamana enti wonya asɛm no akɔ ne hɔ pɛ na ɔka sɛ ɔdi w'akyi pɛ asɛm no tuatwa ɛyɛ honhom a Onyankopɔn de ma no bɛyɛ wiase enti ɛwɔ sɛ yɛhunu yɛdi wɔ mu na obi wɔ hɔ a wobɔka na wasɛm kyerɛ no na sɛ wɔkɔka sɛm no na sɛm na sɛ na mpo no wɔno ahyɛ dada saa bɛkyira kɔka sɛm foforɔ toa so ne ɛmpɛ binom ne sɛ obiara a ɔpɛi mu ka sɛ obi ɔpɛi mu ka sɛ yesu ne Onyankopɔn ba Onyankopɔn ti na ɔno so ti Onyankopɔn ti ti wo wo na se wa anyi na wo kase na kokko no Yesu Kristo ko yi na kokko ba ka mo se na kokko ti kwai anto aso ko content na ye ye hunu na ya ke odo a wo na kokko wo ye hunu edge wa damage nti didi si mi didi a e yo do ko a ni sɛ gidi ni yɛde ne bɛba ko na kɔtɔ la yɛde ko gyina kɔtɔ ne Nyankopɔn ko wu ni ne nyame ntu
You say, oh, yeah. Enfaka. You should have passed some sugar. Wow. The chief is so don't go back. Who do you not want to die? A bear no yama. Do so. A different class. When you go on, don't mind yet. I'm persuaded. When you go on, don't mind to so. You would not, I don't know. Oh, you. Now, you're young now. If you say, send you or not say, a wood did you or don't age or be a dollar pan. Who's wrong? And she was sick. A boom did or do. Obia o dollar. Who na na uye mwake. Obia o na wasem. Who na pressure ba. Na ebo odo a edimu no epamu odo a edimu no epamu efrise ehu ni asotwe eni asotwe nena ehu eni asotwe nena gozu mu no ana uye mu ahye pressure ti se ya nhwe ni ase ya Christopher a heaven no egina ha ya so ye mkodi na tie osuro no oni epeye odo enti ade no se obi aye ofuso akwane nche jinate se ye Matthew etire du motwe yimu du no eka kwane nche jinate woni no kwante Si wutiwa. otiawa Woye wa yonua na si wantiwa. Fanipa banu ana ba ko kan. Enso sesi ya obi ni obi nya asem sesi ya ode be ko ba bi a asemi ni wo Matwi ni musa tire. Ta wutwi ni wana tia na bi. ebi nso so kra na nwoka o kan ya enti ase be ya bi na dia ono ni bia o hu be de na o tumi o ya ko a o mu bia o no be ye wado so na nkoko a wo mu obi abu na nkoko da Daniel. honestly adoru ba ko ya ho de na asiki na ye na no say wase ye ba so ni nyina we ni ahyedia ye na ne nkyere se ye nya nkyere se ye odo ya ko nkoko ono ni ya amen we ya ahyedia o wahye So bitini ti sremu ye papa no ne bu achi no e ya ne hwisi se wo a ene ne kokoro to for the man na mi ka masemi Kuro to for one. Ya ko for te na we sa. Nipa ene abofo tetema e kasa Na mi ni do na a. o ni ba Na mi te say ya wa le say. ya wa ejije Ana ka say na so. kasa e wo so Na se mo di ya say. na mo yi nsenka Na mi mai ta sem nyina. na mi mashinta sem nyina Ni mi die nyina. ni die nyina Na mo ti die na nyina. mo ti die nyina E ma mi ko tutu. e mi ko tutu Na mi ni do a. ni ba Me nsa he. Na se me promo die nyina. Na mi ni be ya so nsa. Na mi ni da. Me ni nya wo paso. Jamaa ni miensa. Na fejidie. And that's so. Jidie no asa jidie na asa e bi se bone na do so se papa
kane ka wotu wo kɔfo mu a wodi wo probeti ma to obi a bira ho nso ɛnfɛne watu mu no kra no ɛbɛ bi a ɔbɛfa so abegu na wantu ɛsɛ sɛkɛsɛ na wantu gidie ni mo bi sise wɔ yɛ so wɔ yɛ ɛna wɔ ɛna wɔ no bi nso na wɔ adeɛ asi wo a wotu mɛnyɛ gidie ama nipa no so adeɛ bɛkye no wo ayɛ wɔ sikiti na bi to aso ne nkwa na pe gidie ɛne da so ɔdɔ adeɛ mmiɛnsa yi na kyina hɔ enti sɛ woni bi a ɛnɛ bɛkyerɛ fan amen na ɔdɔ ne mu kɛseɛ na deɛ di kan no ɛne ɔdɔ a ɛdi kan nti mesrɛ wo ɛnɛ wei ɛna ne de ɛgya wo onyame a ɔyɛ kɛseɛ ɔyɛ kromfoɔ no ɔhu yɛ mmɔbɔ ɔnkyɛ yɛ mmɔbɔ bɛ wɔ yesu tiri amen
papa Emmanuel wo ti ase akoma so mpa ti ye boni ebusua ni na ka futu ewi a na ya bom pa ye kese ama abusua no ansa o mako ye to so bio abusua no je mpa go bia en bi kwa so mo ti ye mene ye maame e kai maame obi ye no so pan mo kani ono a ne ba brantie e maame ene ye be friend Dr. Francis ibebu sanyo amon ene nyakopon ya ade wo de kobolo fo bia ba fie ha sa papa mi babo mu di makoma obi a ho be pega mu no mo den ene ko ene wa sa ba den sa aha ene yo mo ma go wi ne na no so ne sakele tata de ba su ene ka sabre ye me gina hey wona wo se ko ye ye so ame ba ye ko mama ba o ha on peut dire comment faire moi si ça et lui a si abrabo o free baby a na ko bebe so na o da so kai osomui ça be papa ya mo jam for ni o no so o dan mu ene aha o happy aha ka che be na ka na wase photo mine na mako nsie bi to so no ri abaga na hai ene so yakopon adom wa be ko awie amene wa be du ni mame ne papa nchen na ene ye homeda konkron na mame ye hweha ne papa ye hweha dia kwele se fie na o mama ka bibia ntia asafo ene enua nu nyina e de yakopon ye ma wo no entwa yi enti ne da konkron mame se eye Dr. Francis yufo dia wo mu ho ene asafo dia wo mu ho ene ni nana wuo ene abusua nyina be kan ye ho hai na wo se wo so no kakra ye nwi wo ha na wo ntuni kase wo kenkan yi wo sai futufo sankani na wo ha dia ni brane so a na wo san bo base ye be ba wo no apro ni minimum kakra na wo de no apope aba wo antimisu a obe wo na ndu se ma mo nua no e wo nyuntuom ye de bibia ye den e wo wano e de mai e di sabre se manu sipe ye papa Emmanuel Wuo ni nu a na dana ko ya hu no o data be da mu he be da fa sabe se data data no aha e be wu se baby a ye fa Dr. Francis se wo ye se be ai bemi a ko de senator Rollins ameba ana se Francialo aha ano ne ai focus sanete aha wona chere base ni bo ono ana chere wo ono be kitama enam no so ma ye hu ni ye kakra sabre ye onu ma anyum na e ba no onya me otoko wona
asafo no yɛbɛsrɛ mo na mabɛka biribi kakra akyerɛ asafo yi na yɛwie a yɛabɔ mpa ya ɛmu oduro ama obi biara na ɔbɔ adeɛ asanka wie mu deɛ makɔtoa dwumadie no so yɛda mo ase ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen sabere yi deɛ obɛgyina hɔ na waka biribi kakra olman yo olman sɛ ɔbɛkasa kakra olman sɛ ɔno ara no bɛfo kɔɔ no kra akyi ogyina hɔ yɛ bibia ɛnyɛ baabi mpanyimfie nso akɔ no nkotodwa no mu abrɛ ɛsɛ bi namba nti wɔhyɛm adan ne dwe kora so ɛyɛ wɔno ara ne sɛ ogyina ha yi wɔdan na no kasa nyinaa de ama no sɛ ɔmfa mmerɛ yɛ so dwe kora so ɛyɛ wode sɛ maame di asɛm ne baakɔ wo sɛ paa ɛda sɛ Emino. Amen. Mira. Actually, me jahana mtahawo ni papa. Ejankoma anem. Ene asrabu siani nyina anem. Ene emana nanom. Ene di asida piesie emma no kre jidi efo. Asusu nyame onhyiramu. Amen. Papa, omo ne yanka. Yehu ne yansie. Eno kwasem ni. Yeyi kire se asafo no na bi papa na ko madaso no. Na mo soso mo dom. Edi ka dia se da piese ma osusu nya. Papa ma ne ko so nyina be. Yada na se. Amen. Yase da to so ne lu. E ko ma apos. Amen. Ani na sofo. Ani me nyina yada na se. Nyame onhyiramu. Amen. Akabi pasa me kan se. Asafui e ba ha mi hu sa na mi papa na ni che ho. Enti okwa na mi nua Cynthia Foko ne mai eyamia mi ba kodwa ene mo nkyerɛkyerɛ no matrɛtene sonti ɔnso ayɛ sɔfo pani ɛwɔ siesi amen Amen. ɛno na akyi no mia me ba ɔhyia adeɛ aya ne bɛyɛ na yɛforɔ fɛfɛfɛfɛfɛ ɛfi sɛ nkyerɛkyerɛ no atrɛ wɔ fidua no yɛnyɛ gyina yɛnkɔ bidio ɛma no yɛnkɔ nanso yɛakoma di akyire ne saa ne sɛ ne yɛ asafoɔ me papa n'ani gye ho na ɛma no nyinaa wɔde tenetene yɛn wɔde tuyɛfo ɛda subampɛ bi adi ɛma yɛ sɛ nokorɛ gyidi asafo no sɛi na teɛ ɛno nti yɛda mo ase ɛfiri naano kuyɛda ɛfiri sɛ papa firi tɔ yɛn mo mpaebɔ matenetene mo kasa kyerɛ a ɛkɔ ɔyɛne ayɛ papa hɔ no nso de ma mmɔfra yi wɔtumi frɛ yɛ fo nso na wɔtenetene yɛ ɛyɛ biribia o nokorɛ gyidi foɔ nti ɛne maa yɛnya no saa yɛda mo ase ɛne nso so yɛgyina ha yɛdeɛ abɔfra no yɛama mu bi dada meba prɛmpɛ wɔ yɛ baababra me nkyɛn wokɔ bi dada deɛ nanso mekora meka sɛ kaakya aroma ɔbɛtete no ɛwɔ mu sɛ ɔyɛ adwuma deɛ ɔbɛba bɛyɛ sɔfo pɔn ɛwɔ asafo yi mu ɛsiane sɛ asafo no yɛne gye ho ɛne nti sɛ yɛnya sɔfo pɔn wɔ mu a da biara da yɛbɛkɔ no yɛbɛka yɛkyi ɛne nti me papa agya nkroma ɛne abusua nyinaa se mepɛ wɔkɔ bi deɛ nanso yɛmfa no nhyɛ mo nsa agya nkroma wieɛ no ɔne ne mma yɛka yɛ tiri pa mo no wɔdeɛ yɛ kakraa bi yɛde bɛhyɛ anim ama yɛhu sɛ yɛn nso so yɛwɔ bibi pa ɛde ma asafo yi sɛ yɛwɔ yɛ adom a yɛnhyɛ bɔ yɛpɛ sɛ adeɛ deɛ de bɛpia ha no na agye mo fam na mahu sɛ ɔpanyini Akwasi Wuo a ɔgya n'akyi ma ne nua nkroma ne mma no ne abusua nyinaa yɛwɔ asafo yi ho adwempa ɛno nti yɛde yɛnhyɛ bɔ nanso ɛnkyɛ koraa wobɛhu yɛ wɔ ha bɛyɛ adeɛ soronko a da biara da yɛbɛsi asɔndan mu anaa obi biara bɛsi a
One was open, I was a woman, I was a woman, and so, what you say, as a friend. Amen. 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 Yeah, that's the day. That's the tradition. You have a pay when you can't let me see what you are. Then anyone says, "That's all kind." And they are on all kind. Oh, yeah, it is a woman that went to me and ma, Mama and Titi. Yet was it. Anything more by Yada Luciana see you. Saturday, and Mammy, Montoyansa, if they do all, you bear the Saturday, Papa Bompire, and one until the death way, I signed the name of your cry. I and the person. Sabre papa nonsen. Ebeni Akwasi Duodu na sinemu na esakanya. Papa Emma omini wa no. Ani bi kwanso. Braso. Emma ne me mani mina. Teacher, o me don pa. Santi. Ani bi kwanso nyina mo ra fe. Obi anto ne me pa mo pe mani kakra. Se de be ya don doso. Ne de et. Omra onmai. Bra. Former secretary. When the Nina or maybe Baba Sanity or some sort of account. So far, Sanity. So far, also. And if you pass, I'm about to open money in the crowd, and don't know. And the one and move by a smile, and that was and then, Papa, what price I don't know, I say, Mama, say, old man, Emre. Amen. Ọmọ amọhwehwẹ ikuru srẹ ọmọ nya papa ọmọ amọhwehwẹ yẹ ọmọ nya papa amen ma ọmọ konkon ni ọmọ ni amen nhyɛ wɔ oh aso hene yɛ da wase yɛ hyɛ wɔ nimunyam amen wo de wo ka ba na ahyɛ nsu egyina amen yɛ srɛ de ama Mawa ene mmemme sɛ wobɛdom aboa wɔn mu adwuma sɛm ene akwantusɛm biara obia ɛdi biara no agyapa enye hɔ ma wɔn daa amen wɔn mmɔbɔ na dom boa wɔn amen ma wahoɔden eni wɔn mu anim ma yɛnte atenkabɔne sɛ enei sɛ deɛ ewia adom abo wɔn so enam wo dɔbɛ Jesus Christ teacher on any day amen teacher yeni omema Jacob why request you want what you use anymore sure ya da was trinity aka da amen Everybody pie any day. Amen. So you